Nti wo share said ye nkita ode ne course a Asantehene na atena asem no so ati afa ne nyina no masem na nra na beto dwase opanye no wote kokoso de eye asem nyina ebe na wieye enti mamprusi ne kusasefo ekogu ho na wo mo etwen se ensem no beto dwa no ekowi eti na mente me ho ase asore wo mo na mo gu abonte no entema posifo ne aye asrafo ekomu a ede asundwe ebai Sani BAWKU ntokwa ho nsem ebekọ adwebre nti na mampani John Dramani Mahama ede asodie to Asantehene kwatikokwo so se to ebie ya otoso mienu enim se wonhwemwa na onka afanu mienu a ama BAWKU ahensem atena ho frimfie bebre no wo mo enkonhomom se ne be ya onum betu ase ne no enene Asantehene etena ase na wone mpanimfo a wonum eda ekuo mienu ya no ehyiaye etwetwe nkomo pe kwane obefa so a wonum ebehwe asem ne pomasibre na wei eni nhyiamu a etwato kra ya wonum eye wo ho a Asantehene aso eye ekiremu a na eye nigisem ene abotoyem nsempa na okira wode asem no ho ama ne bo nyina ekwa akobo mampani eni adwenkyira wono ankasa ku kiregu ngrata so se kwan ya mampani efa so a onum betumi etu ade no ase no enyina ebekọ na mampani so ahwem no atu ho na mo se ne be ya asomje beba na okopiem e o Manhyia hemfie nra na nya asem ketewa asrafo ene aposifo na abo eho ban ehia wonum abom pampim ahodo ho num se ne be ya obia entumi ya basabasa